akwaba edeba enedwumadie nso enaso ye da fofra oba ade nyankopon ede ache me ne wo yensa kan opanin kese bi a ye no no betwetwe nkomo ede afa ensem bebree ho na enye waadwen se wo se wo mre esan ensem pii nene obeti e wo dwumadie mu na me a me di dwumadie ho kyea me dia ne ma me sewa na yense wo mre no ye kɔ opanin kese no nkyɛn na yakobisa ne din ebia na din a menim se ye de frɛ no enye ne din no enti ye kɔ opanin kese no nkyɛn na yakobisa ne din na ye di dwumadie no atoa so e de ama opanin mema wakɔ aba e de ba dwumadie so meje so me de hye e de nyame ase megidi se bibia bɔkɔ de nyankopɔn adom wade adawroma ye ho den adwuma so koso de nyame ase na me de minim se ye frɛ osofo Joshua megidi se osofo na me ne no etwetwe nkomo ya median kasa ne apostle Oppong Joshua na edian krofo di nim yankran nyame adom adwuma me ye emrewe wo ho de frɛ me ene bohyeba de awurade fa me so ye mrewa nkasa ma me no mpanifo bi na de sa di ne to me achenti amana kwaye sema hotedin na yesa median kasa me ya apostle median me ma me ne papa de to me Oppong Samanhyia Joshua medino waba Oppong Samanhyia Joshua eno so ye edian me manu bi e de frɛ me okay esa madwumanti okay papa ne ye bedi nkomo pa na ne nkomo a me pese me ne udi ne se ye ka se abode a de ne ya abode e bia me a meti abode ase na obi hwe ya onim ade a efre na abode na onim faso mpo a e wa abode so ne de abode na nkasa tumi ye enti ye ka se abode a abode ne den medase mame die di kan no me chia watifo no wahwefo babia mo bia me obi a sometimes me pese me ba bonten ba niema bebe na pushi me efa enim a me manim yesu ka se me o se nim dia me mani nti omo yira enti obi wo ho a ene ye oniema bi wo ho asofo okoye kora se ya bosomsem enti na me be kira abode ase abode e ya ade a obo ade e ye twedi ampon ene boye ode ni nyansa ni nimdie mu eboye onam tumi so ne boye okay na obo ade nyina awieye no nipa so ya abode no oboye twato owieye no e na ode abode e hye nipa nsa enti abode ye mfasode ma nipa dasani okay enti na twedi ampodi kan boye no ensuo nhoma nnua ade bia twedi ampon boye no obo se emeboa nipa enti nyame nim die mu no obo abode a ye nnua mmoa ne ade nyina purposely se emeboa nipa okay dia asofo bi nim ne se yese obi ade nsuo ya ade omfiri nyame obi koye ade we ofa haban ya ade a omfiri nyame na eya homone me first question kwa me bisa sofo wo hwe me a o se bibi ya homone ne se ede e na homone ma me wo mma mienu o soma ba akọ ba akọ so baba no asem tv nyina de o soma na okọ na obere no ho ase friend se akora papa enna de o baba no ase wa de o soma na o mu ade ne friend se akora boni enti honhom a ye bone ene ye honhomone honhom a ye papa nye honhom bone enti se obi wo honhom na otumi na etumi sayade na etimi ti ahaba ma wudware na oyade kwa enye honhomone de ba wo se dua na ba ne mi ehu dua kro nti o se de oye bone no ofurobonsa enti se nyame botumi na se ba asase wesu na ebeboa nipa a eye ho papa na me ka asem bi a kire nipa se ye ka se nsuo da ho na obi akoye ade wo nsuo mo mfiri nyame ene ye topic ni ye basically on nsuo ba me ka asem bi afa ho wo bisa se die enti na free titi nyina bible ye bo asu e wo su tene ba ga na ha de oba ha na man comfort nsuo ho ye se ya bosomsem but John the Baptist not nsuo ho ba on de no nye bosom no nye comfort sa na bible me yeti ase ni akristofo ti ase there is power bible say na urade tumi butu nsuo ni Genesis ka sa ase no Psalms ka se bi o se na urade ne e wo nsu tene so ye wo tumi bi anka se urade de ma nsuo na se yesi ampa ye to bo nsa ma bi begu nsuo mu a na se bi begu Ghana nsuo mu na bible refiri Israel enti se ahomone ne ba no se na oso mbegu nsuo mu na ahomone betena nsuo mu nti no nsuo bi aye bosom an ye Israel nsuo no eho no mu di kan kogu enti eho ya bosom nsuo enti sa na se no kure bi kura wo nyam Satan hu se tumi nyame de ni tumi agina ade yi ho a no no nso so de ne bofo aba abegina ho because onim se nyame tumi ne wu
Awurade bɔ ade no na Satan wo ho dada. Oye na bakan. Okay. Satan no oye na bakan. Enti Satan oye na bakan no na onim se Awurade bɔ ade wo de tumi hyi. O kyerɛ no. Tumi ana Satan yusu nyina ye die Nyankopɔn nim die mu wa kyerɛ no Satan ni tumi yemfa nkyeti. Eye die nyame nim die mu wa kyerɛ no. Nti nyame ka kyerɛ ne se o yare malaria o ti sa haban we na wo no anom a ebesa o malaria. Nti tumi nyame de man no eno no so de operate. Nti ubisa me abode mu nsɛm dɔɔso bebre. Okay. Emu nsɛm na ɛdɔɔso no na yɛpɛ sɛ wobɛkyerɛkyerɛ yɛmu na wabobɔbobɔ so akyerɛ because yɛwɔ nipa abode no dɔɔso bebre. Yɛwɔ nipa, yɛwɔ nnua, yɛwɔ nsuo nti no emu nsɛm na ɛdɔɔso no ebi ne den. Abode nhwa de bi. Nyame abɔ aboa bi. Na menka aboa we kura ho ase. Aboa bi te sɛ nantwie. Nantwie yɛ powerful ama. Enti ukodu India fo ne recreational fo no omo nwi nantwie nam because omo hu nantwie sɛ yɛ maame. Nantwie nipadua na husuo nyinaa yɛ ade. Nti na obo hu sɛ konfo okoma bodue kura ne yɛ nantwie. Si ebesi sofo bi sofo na obɛyɛ powerful ayɛ de nwunu gu nantwie abambem. Ti e di gu no so pe wo sɛ wayɛ powerful bibia aka na nyi. Oso mentwa wa no ma membisa bibi wo ha. Yebesi obi sofo. Yes. Di sɛ yɛ de nwo oil no anointing oil na ayɛ de be gu no so no ye di gu nantwie abambem. No nyɛ abosomsɛm. Eno nya abosomsɛm. Okay. Asofo bebre yes me yes bi sofo ye de oil gu nantwie abambem nti na me ye den sa no. E ba sɛ fie ba ye ntimi mfa wo ntufam. Nantwie na janan kora yɛ powerful. Nantwie janan so bi wo ho na muntum ta acho me kyerɛ ofi. Unya nantwie janan na hatama ne ho ana ho a o hye na ɛfa wo so keka na amuntu nchiw bi. Nti kane na omkwadan mu obi a otie me bi o yetetini be dia danse sɛ na ye kwadan mu a ubo sɛ ye de nantwie janan no fra ne tie na ye de akwadan mu ba sɛ hwehwemo ne ma ho. Nantwie ba bia watietia kura di agoro mfuturo no akwala asoro ka no de gu nsuo mani dware a efiri ne so. Me kyerɛ nantwie ho niema a ɛyɛ ba wa nantwie fam na ode ne nan tietia adi agoro no o sesa ho no na tie kura na ode adware akwala no obi a wotie bia nko gogo cow urine pills ɛyɛ pills be a supplement bi a ɛyɛ adwuma wɔ nipa lungs ɛsa nipa lungs ho ayi ɛyɛ nantwie dwonso ne yɛde yɛ nti ɛyɛ powerful for sadia nti saabwa ne yɛ powerful nti nyame bɔ no ni nim die mu no ɔde na ma sɛ nti nam kura sɛ na nka nya papa sɛ nipa we nam enta mo nipa yɛ pom de ni ade nyame bɔ mo ano ma yɛ sɛ ɛmɛboa sunsum ɛne honam fam obonua ma yɛ sɛ ɛmɛboa sunsum ɛne honam fam ama me ka sɛ ni gyiro yɛ won haban bi wɔ ba mɛte ama sɔfo wo de bɛyɛ ade na ade ahoro anim ɛwɔ moa bi ani yɛ de bɛka ho wo de ho ani 3 days yɛ wo de ɔde bɛ ho anim another 3 days saa for 9 days uwi a wahase hu ade o ka asɛm abam ɛna asofo bebre o hyɛ nkom otimi hu we no aka no aka ba bia ofire ni ade ade o tie mani mi hu de ha o metimi aka wo fie asɛm akyerɛ bɛ wo nwa saa ni no ɛwɔ no ho no ye de ahaban kɛkɛ na ate ama no enti saa asofo no ba ho na o yɛ ade na akɔ no no o yɛ ade ama wa o se kɔ yɛ ade we ma bɔ mpa ya ma onya gidie bɛ yɛ yɛ ha nya gidie ne yɛ adwuma ɔsɔ menti bibi ase wɔ ha sɛ ɔsɔfo ebehu bibi aka akyerɛ wa yɛten haban bi de fa n'anim ansa wɔ hu bibi aka akyerɛ na deɛ menti ase wɔ ha ne sɛ anibie na asɔfo n'anya no enye de Nyankopɔn no ahyɛ da bie sɔfo n'ani ana sɛ ɛhɔ no menti ase deɛ wodi afiri a woyɛ aba ye wodi wodi afiri a woyɛ aba me ye wo me wɔ mani eniema mi hu na na ɔde ɛne ɛwɔ waba asase wei so no deɛ wopɛsɛ hu enti nyame na ɔbɔ saa haban no onim sɛ ɛbɛwu nipa bi aba ye frɛ no maame sɛ wa obehia ni nti na ɔde tumi bi sɛ ahaban krom sɛ maame sɛ wate na ɔde hohoro nani so for 3 days 9 days a ɛwɔ sɛ na bibie enti nyame nim de nye Satan na di tumi ni sɛ Satan mo ade da obi mfa nhyɛ ne ti Satan mo ade da onim hwee eye de sɛ konfo ana so obi kura firi bonsam saa na mo hu obi fu bonsam na obeti ahaba bia ma obi na ɛbɛyɛ adwuma eye de nyame abɔ no a bra na Satan te ne nkyɛn no nyame kyerɛ ono Satan ma ne hu yɛ no ɛno na ɔbɛkyerɛ ono so ne agent ne sɛ saa de we me wɔ me papa Nyankopɔn no na ɔkyerɛ me sɛ saa aba we timi sa yade we
enti wo so kote a wo de ye adwuma bi nti asema na me kai ye bie nipa na ni o ade oba o se gidie nti obompa ma o nya gidie be yi ye ha ye mfa gidie nya adwuma enye gidie Yesu ka asemi kire nsuafo bi o kiba o se mo ahu san konya ya nka mo nyimi enti Yesu o commande ade na aba me ma bi koye akwanche me ma bi e mo hwe mo nim metima mo akoye ade na ade apie fisika ye commande the by enti saa niema na o ye kire nasuafo na nasuafo gi didie obi ahu nsankyerani asofo onyi wuni fa hoti enti sofo obi a o ye saa ade no o pe na abu ma metie me o se ugidi a ansanansa beka gidie de ade ni se wo hwehwa ade o nyame wo na wa wo bompa ya gidi wo wakoma mu se wo nsa beka ba sofo akotua ni usika ma no so onya akwankyere ma malaria aduru a ye nom a yenim se tetek ya haban ene nim tri nom ne ade no a abunu tukon udi gidie na nom ansana tu akọ dabi onum ya no esansa ye abunu aduru nti wo se ko enti ha oba na mehwe wa ade a me de be ma wo esansa eye the right na maye me di we ni we aka ho na aye nti no me de ma wo pe ugidie o unyini o ho beto enti eye adwuma bi ansa wa ba gimi adi se ampa me wotum enti wo nya gidie sofo na juice ka wi o se wanye ni nti na ukoye ya anyi yoboa ana bi o so woni nimdie bi afa ho ya hohoro na ni so ya te na ni na akoye wotimi aka wasama kiro entre so otimi solve problem enye obi o wa ni bia na betimi solve problem ama enye obi a na betimi solve problem o hwe mesemna ya o ti ho adanse boafo semna bo hye boafo semna eyen haban ya kan bo me ankasa mi dware bi me die nie mi ankasa mi dware bi yesi he mi ankasa mi dware bi enti wo hwe a men kata aso ye ma wa wo hye ase na di dware a wo bie so a wo nkata so bie se wan kata so a obi bia a oye obi bia onimu problem mu bi no bo nse na samana na hye ase ani ni di enye gidie na di dware sa samana we se wuni ugidie wunyi ni o udware ebe ye adwuma ye adwuma wi ansa wa baji ni edi nti mi ankasa mi dware bi oso nya abotre wa ha se o se adro we ya seminar we ya ekita wo nsem hai se me baji bi ana me beto bi wo papa wo ho na se e bi a asomasi na eye me na mankata seminar no so a seminar no ni nipa na wo ye me no ebedi na se me kata so nso e o kata so a ebe ye na adwuma a se sikasem nti na wo ba ya ebe ye usika adwuma ma wo kwan bia ma wo lack wo ton ade a ye beto ba ne watamfo bi ani asem edi enti ye de aboa we aboa dane ye chameleon ye wi a se sikasem a ye de fresh chameleon any dead chameleon ne be wi adwuma na ma na ye de ama ye de mawa wo so no science de aboa ne dane no watamfo bepe wo nyawo saa so na baabi bia wherever you find yourself ndi obeye enti saa aboa no oduru ha matari ye hyemi ahosuo no ubo nsa wadane saa se wudware saa de no a baabi a obeduru no saa de na wokoton a woton ha na ye adwuma na wo mpie no wahyi asem enti ye wonim de bebere wo abodie mu a se ye ben abode a nke behunu faso ma me kire wade abrofo hwe abodie yie pa nti no moman koso no Ghana nyame dum ye forest ne mmoa ne ade a enka ye hweso ye na yanya nu modani sika pefini ekum ye mmoa ye bubu nu ya basa enka nimdia ye benya no so ukodura brochira se wura ma boa ekoroso a wo de ka abo na wonya asem ye do bakokot o so ugina ma abo na ekoroso ye nku abo anwe basa nso Ghana ma me nkire o nimdie shepu esinsu so na hoso tese wo hia ye na no fia etese fish o dansu nti before ye betimi aye honam ani ade kura mana ye adwuma no je se ye hwe nyame abode na hosuo so ene ade aye enti shepu enam nsuo so ente se ka ye modu anofia te se so wahu te se abo odansu ye ka ohwe ne nan aponko no a na ka ne edi tukwan na ka eni ho eno so nam omohwe nti ne ye ka ne nan ye nan enti nimdie mu no omohwe nyame abode so abrofo no ene ye de abo honam ani ade a etimi tu anamo te se abode enti hwe wheels mwa kasia mugu ensuo mu no a omuna ye hwe so ye dia ye shape ni boat ni ade enti na hosuo nyina te se wo ye shape ana sa boat ni e ma fa nsuo so
na wo ye na anu ye straight say car wuntimi mfa nsu so je se wo modu no se de nyame bo ade nti se nka adwene ni wa obehwe so abo na ana nsu mabo ni ho a broni ne behwe so anka ontimi nwono saade enti ye ban abo ntu pese o meditate kura no a ba bia o meditate be ye dua semframa ne bone ayi no afi o tra ho dia no ha se na hu ade enti nyame de nkwa kura hye dua. Okay. Enti nyame abode is very powerful for me. Papa mincha wanu ye nyina ye nim se ye ya abode na meti ha me ya abode den na meti medi me nipadua aya e din sunsanso obone bebre me na san din sunsanso papa abre me Abode kura no se wutia abode se otu ukum nwa rof basa bi kura anya na we ntia etime de yade ebre ma me nkyere ye wo ade bi friend reincarnation. Okay. Nipa kura ye wu koba ye musa ye ho se wa otu fi ode wa ye ho examsuru yesi nyame nyam fom so ba yitimi wu nipa akwala oba wiase a onye bone da ye hunu se onye bone da oba wiase betimi awa akwala na owobodua ni dua abo dua obi a wo pa ewe oti asase so bi kro obi abo na di sika bonu tu wonko we pra no keke unim se wawie obi ho a se abo na etwam a tuo no de abo no wabu ne nam wo be kwa ba asase we so abeye sa pepepe enti John the Baptist a ye twa nti Bible say na one ni Elijah kro ye papa bra nya no ba no so okaka che ba akonfo se mo se mo nyame ne otumi a ye nyina ye nkasa magya meto nnua ye guoyi ba akonfo ntimi anye otwa omuti osan wuma ye koba be wo no ono so ye twa nti enti whatever goes up comes down ade bia ni wa wo be ye na be fa ho adi so yenum bi no we believe in karma more than heaven enti anya se me nka heaven asem heaven me nko hoda ba minim dia me dia di menua bia etim san be ye me enti se die triti abode maame dia me de be ye o me dia ye nyame dia me do be ye o otie se me power so ma ti se ma pa nyame ya so ma me nka asem kiro ye enti ade me kan ye no kore yesu ni asuafo nam ayo obi so mo se mo ebra komo de me no mama maduane ani me da afiase no so mama yi me apita bi janze wa yesu ye no tie da be na akwa afiase ko prison ya ama me o se wanya ma wunua wanya ma me wrade enti bone a yesi mransem dunia de ade ni na no eye nsam ho a na awurade ka fa nipa ni nipa ho enti se yesi obi aye bone a yesi obi ni obi ira koda eno yesi wa ye bone obekọ bu nsagem oni nyame na koda se nyame na ne koda eye wunua enti ade a ye didi wo a enye wo de no ye mfa ni ye nua wudidi wunua etse wudi adi nyankopon ena abode no so ye nyame akoma because Bible say oboni pase ni suban ene ne seso enti ye nyame ena abode na aka na ye nnua nhoma ne ade no eno so ye nyame akoma nyame rehim nyame se eno meboa yen eno mra asase we so na meboa yen se wo yare nyame o mo ade biem enti enya se egu aso dan na bibia yesu fre nyame obi pesika obi pa yaresa obi pa wanu adro benya yaresa unya yaresa untimi nkaze awradie ewo yesu dim su kwam de me mansuo begumi yam da bi kofa nsuo na no ono na agbo yenyai eya busumsam eya duro omfiri nyame mi bisa asem bi o ma me wa oto ya wo collections na wa nkaze buza wo se mi amete se mi mfiri nyame na makotu adura wo ni hu fo wo de ne se won sa ka wa yaresa okay ade a wo pe won sa ka every day make us say awurade na de mi ye cross mi misleading grofo a awurade twa me nkwaso ntem because I have people abroche baabia Ghana minim a wo tie masem efa masem because ye do suko e wo nyame asem no munye se wakoka Bible ne tra na ehe otim osofu bi se obi mfiri nyame ehe otim osofu bi se ye cheze die nyame abon kra wo de ka wo mfi ye didi nyame atem nti o se emfomso nyina ye de che na de obeka se tia ho konkro no banche
enti yenim de kaseti ade me firi sunyan kira awurade afa me so anya ne wufo open wonderful wo kira abonte so obi ohwem bia wo kira no betimi akwa background checks about me saade no am ye no sunsanso ne papa na onam ho oye nipa ensunsanso no papa enne kwa na me obi kasa wo fon so obi ewu kwalebu ene ya frɛ me wo ha sɛ nipa na wu sofo de ene ye beye wakɔ off udi kan kɔ off say sometime mo press wo wan sorry ana wa yewe ena me kire na de sa abrekwa na ne ba wo ha ena two car koye 1 or 2 days yes na ne frɛ sɛ wa home sa nipa no ade na me ye no nsunsanso no eye papa enti eye dan ne koye bone enti eye dan na udi sa sofo we achi say o mfiri nyame nti me kwa because of bia odin haban ye adwuma o si mi nkoye akwankyere nti no wo mfiri nyame ko asofo bia ka asofo mo say akwankyere sa asofo no ka che sa akwankyere mfiri nyame no kasa no di preach no busa ne say free because twini pa abrofo no di preach me ma me ya agboro ote akurase wa won ti twi no awurade say on te brofo no awurade say nka yi omu nyina no omu nyina nso mu hia ma awurade ba dia preach kire sikafo nti wudi awurade na afro pacho me nka obi ase enti we should stop condemning yen hope say awurade timi ye bibia na na kro pa awurade afo so aye nsenje ne yeso no yeso omfiri nyame adan watimi asayade yeso ene na obi ma me adanse bi ono aka me ma adanse ye ko bi krom mi kodu ya sifrika ma na e ba me papa akwara bi da hospital wa ma wu ni ye funa hono ni ye ma dia se o kasa kra bon die na be na me baba friend praise God no teacher training na mka che so ko on se papa da bi uni ajudi na mse mo ma ne nkore se ma dika ka se me madwuma enye gidie esiwia na abegim ye die awurade fa ye so pagya akra no na akra ne na ho enti adwuma ne nsunsanso me metue me nua bia nwuda me ma me papa mo tia to bia nwuda enti se metie aduro na me de ye na enye aduro ne nsunsanso tie nipa se ntia me che se ade a wo ye no akwankyera beba me se ko ya ade na fa wo ba ko ya ade na ade na di ya nsunsanso ni tie nipa nti no eyi nyame ani mbone na eno so krampo no there is an answer daachi ye be kasa fa ho de enti awurade ka kyera abra no mfa ne banko ba fori a wa mfa na nkobo no mekere na ma kire atiefo se aden na adwene odan sum nwena kase no omu depend won nketoa no to survive uko wura ma jatawe ne ma menya ne ma emo afoforo to survive chikusie no wawe no to survive ehunti na ye de niam binom eya ade ma nipa bi to survive yo papa wo kasa no ye nkomodidie mu no wo kan bibi se ubo ensuo din ene nhaban na ensuo so ye nyina nim se ensuo ye abode na tumi ben ye pese wo kire tumi a ewo ensuo ene nhaban basi ye kase ye kan nsuo asem a ye beche ma me kakakra kire se me di kan ka se wo busa se enti empa na ewo nsuo mu a na John the Baptist mutin nsuo hu bo asu na dada nyina ye bo asu wo su tino a obi ko bo asu o swimming pool mu a ye enye papa okay wo busa ho sa question the question is awurade ne ewo nsu tini so ensuo first of all ye de cleanse de tene no se de esi tene ko sa ne ye de ubunu eyi upi a ahohoro bone eko enti obi a wo ye niam bone ye de nsuo ene cleanse oyi nyensan gu wakum nipa pen ye we de cleanse secondly tumi wo munti no ye san de twen ne pa e de bere nipa esan tumi e won tumi e wo munti no ye san de twen ne ma pa e de bere nipa enti nsuo apart from the eda hotene tade a e wo yi no even the tough back e firi soro back right powerful obi a yade ta cho me kira wade efiri ensuo a etoba no sobi men so mfiri nchansen so odi ade esi wa entomum straight na de pe agrada abo miensa perfectum fa hohoro for 7 days sa yade a ekini ba wo basabasa wo no maduro bi a enko eya ye chronic a wonti ase wakọ hospital a enko no ubo se since then no e be sha ase agrada abo no yes en haban so no nyame nim die mu no nso makakakra bi that for baba no make more about it because e very powerful en haban no awurade nim die mu no ode nkwa ehye haban mu nti o se ye ni dua na ba yemfa na haban no ensa yade nti nkwa ewu nyame de nkwa na hye nti ya because yade o yare a se yade atwa wu
enti se oyade ye kwa wanya nkwa enu nti ukọ science was say when the last tree dies the last man also dies say dua etwa to wu a na chese nipa otwa to so be den ebewu no na chese nipa dua na ma ye nkwa nti usua de say oxygen na free dua na haban mu ne ba na ye home enya nkwa nti nua haban eye nkwa ho ade obi yale bewu wate susumasa te de haban ne hye so 7 fashion ni sun yase ye ma na duro bi a ebeye adwuma oba ye ohwa we a dwam dua ewum dua isi dwam ewum ehun so woni meaning da baba mechira se sanse dom twa hu hye nti no e de ade e na nkwankwa anuase ba bi ni patna eye ade toto dam ne ade ewum enti dua bia so ba bi esie no e ma ne powerful e na dua bia so ne haban bia wo kote a ye wode ye ka ye wode ye e na ye de kote enti wo pesa wo ya de na ye powerful am kire e na ye se oil e na de ye nti wo be kono sofu katie bia wo oil esi na so de mo ndie etim de wo be kono ye boje soil ana se yi ba ku se bi mi da fini din kakra e no de ye e ne de afiri nyame na ma men kan je oil na urade ka se o monye no e wo baaburu mu no enye sa ha ba na de ye boje soil sofu ko kan baaburu ye a woni baaburu de ye de ko she we mo sofu no enye sa oil no ena waye no enye na ye boje soil no. That's the question. Enti busa se oil na nkasa we use na firi na ye de oil enti wo ba ye nchen aye oil sabi wo ha ye den haban nkasa na ye enti ye niam bi aye wa Awurade adom ye wo Yesu moja ye wo niam aye de ye na ye wo sem na ye ni nyina ye haban ti haban de nkwa nkasa so and very very powerful. What we say say die ase ye comment ye be na ye mbo so so wo akiri bi a wo kokko ni ade a ubo se botan so wisie bi bo se na wo so botan e wo so pa bo se na wisie bi wo so tumi bi na wo ho sa tumi no mo na hwe gold so da che wo ba meka kwe ba bia sika nkasa wo spiritual enti o se bra Yesu ne na suafo okobọ mpaye no e kire wisie na se na me nka tumi ni din okay oja na suafo no wo fam e na oforo course no na Awurade soma na bofo Mose ni Elia e ba ne nkyɛn Mose ni Elia kwa no mo ye nkofo matna asase we so penti da me ka reincarnation na meka be kire how powerful nature no ye nipa kora no wotena se bobra pa na wu kwa de wo beye na wo de be bo nipa obi atra asase we so me ye spiritual ma me bobra pa yusu no spirit yie mi wu kwa me beye samampa be bo ma busua te se Mose Elia na mo ye atiasefo o mo ye adifo Elijah so no edifo no edifo nso Awurade from say Bible ka say na Awurade soma na bofo Mose ni Elia ba nche that's receive sa to me no ene wonti omo ni Yesu ko di nkom busa say die nje Yesu antena fam wa ne Mose ni Elia ni nkom oforo soro ho no ene so there is secret ewo oba da chi a me ye necessary me bie mu a kire to me na nkasa din na so for ma wia na mountains na wo ko say ensem wo na nyame abodie bia so ye papa na ye gu ye manto so be ko na se bi obi for ba ho enti tumi ankasa wo ne ka no be ko manto so bompa ye be su be firi ho no na wa se o da ho kra niam awufu no enti bo na obi fa di hye nti so oda na Awurade ada ne ho adi a kire no tumi ankasa wo ya bre ni hye ntimi nkom bebe okay Yesu ka kire hwafo se munko yi adwene di odi kan mu mie na num sika hye ho enti there is secret wo yediem ai wo Nyankopon se di Bible so munye nyamini na mo asintin wansa nka se mugi nyamini di ya mbedi yo se na mugi adifo ni di mo di enti Yesu bra ote ase no ye difo ona ni ye die kwan ndi ye beda ne ka no o kire Elijah e kire kwan a obi mfa so a obenya sika atua ne ka very secret a e wo ye die mu a e wo adifo nsem enye ne ka asa Yesu no nam fam but no craft that secret shire na suamfo se mongo ene de se nyame adum ye nyasika ne atoka osi ono ndi antika mu osi monko mukoyi aduna de odi kan mu mie na nu sika che ho mfa nkotu afro maame ya mfa nso anse be pie no ye be go ase de ye gu obi dwan papa
papa onkomodidie mu no kan sem bebre fa wo seminar no ho e na wo seminar no yenso yate ho adansedie bebre enu titiru ne ma ne ye wo ha enti se ebia obi pe seminar no bi ana obi pe wo nchen aba ne wa bedidi nkomo kakra kan sem kakra e fa wo seminar yi ho ana ma ye wo location said the obi pe wo nchen aba obetimi afre na ne nsa atumi account. Well, seminar no the entiana ho asem no e den ne se me de bere pa na ye ho adwuma nti am ka so ba me ankasa personally me use bi emu nsam bi wo ho a wo ba me nchen a na na kire nhaba bebre na ye de ye nhaba a ye de ye bro 77 nua different ade bro be 77 but wo hwehwe ma kira kwan a 6 year de me wo techiman Bono East Capital baby a wo bia me wo techiman wo mu a me kwa akra nti wo fa me number wo frɛ me a be na wo abruche e pass de my abruche for the bebre ya ye de money or money ade nti baby abruche country bia wo bia no wo de wo address ma ya ana wo che obi a ye mfansi no so a ye de money na wo nsa aka na ya kyerɛ kwan a ye fa so dware enya normal asem na se de dware no ye be kyerɛ wo sapokra de be dware ene kwan a ye fa so e dware no obo se wo niema be hya ase akoyie e na ekoyie nso so a eye from 3 months to be 6 months e wo say you renew na ye kire wo de obeye obo say wo niema na hya na 3 months time no o say utimi be cha me ade ti mu ase be ti me telephone number me je so no 0554 224 385 ebi also obetimi a chat me WhatsApp ye number no ni say dey city adwuma ni tin ya na so ye bize ya mfa akwa ma abumfu obetimi agya audio kra WhatsApp me ba behwe abrochefo bebi ofra o ni say wa wi wa nya we no uja me audio me ba me tie problem no a me reply kama e na wo fra ebesi mi am so me ba bi am fa me call sunsun asem no ye kan di oni me na sunsun asem so no enye se wo ye no biara nti wo koma ba bi na akoye adwuma nyuma ni yankasa ne ye wo ye sofo a obetimi afra me ye wo nkomo special ibedi sofo no common different cry sanity chia me ma sofo kumasi akra sofo a ja ma fa me papa o mo ne me koso me che obi a na me nka obi a ho na enshi obi ayi na nada nso abia me baba akoro no prophet lion ozi ma moni dia bibi be ye the lion prophet abusia aha na mrebe ma ye kwan ama edi dwumadie no nyina asi na kaise dwumakuo bi adarema na aso ya sene ama dwumadie yetim ede ba wapono ano kodie media sese wo pensem tro suku papa e wawiye mre mu dia na hwehwe kodie media akira kwan ye kira kwan e wo techiman obo mani suku mu ha sanso na eba ne adansie ne ye ho nsensem dia na wo hwehwe kodie construction omo bedi wudwuma ede amawo na wo penyumakuo bi nso ama ya popa obi aye wadwuma yekuo bia ede amawa kodie sebra na wobenya sankrofo ya omo betimi ade wudwuma ama wo kama pa na me amedi dwumadie ho kyea me edi amegeso ane maame sewa ampa afo brakatu meda wase